abusia for si I said ye di kan e kan no yes asem ye hwe ne kan nyina wi de aka nyina ye court dan ho abobo enko ba bia Berekum na nakoso me ya hene woman king me no ka say de over the weekend ye hu videos ahodo bebre efiada na wi ano me kro na me ma amunya ntiye se ekuo bi ewo Berekum e de betu dwa se wo mo e bompa ye se wo sempanyfo a se omoma bibia anya boko titiu nanom ene woni e ka biewom youth no ma omon fo mo ho hihya hensem nim e ma bibia enye basa e wo kuro no so honom na yese hu ya ne se memenda kwese de nim ho no abusua bia be conference press conference say o ma ne maso no makwa akwaje ikrata ya o ma ne maso eni ade keka nsem bibiri social media no so na nam so ama bloggers fo bi so a wo mo ni afrefra na ya onya ho ye nti omu hu do omu nyomo so betu gu mu eyi omu de se maso nti me ho ase aba Berekum nti eyi omu de obi down for no ena ye omu success ni ase amaga eni amaga hia eni yehu na amaga hoho ene na nakoso ame ya ahene one Berekum na matsankonwa akọ fi honom wo bia ni honom be ma wo hene fa avosafo di ohima anim de ne kwa wo se de be etimi no ka sai de fi honom ehuru so den ya se si ame no ka sai de eye na Ghanaian Asante wo swan de ache Berekum man se onu ni Berekum man hene dede ni nyina akwa dabusua na ansa na no ma yemu wura ho na yenkonko hwe se de esi ko ho no ma hwe na atwagu ye ba na ya besi nsem no sokoso na ya sa akoyachi press conference om ye na de na twetwe mu de no mo pa akire nyina no ye besi akom ti osimu yenko yentinsim na yenkonko hwe se de esi ekoso ewo ho no ye ba sisi a
Me into the live. Okay. Right. Number two, Michelle. Yeah. She's funny. That's it. I'm saying free best and I'm standing in the room. Yamia, don't be a chassis and a panu in Sia. Yes, chassis and a panu in Siano. Ya bought best and over 25 and I might him buy it. And I might him a banner. Yura, Kofi Asante Krobia says your name. Or therefore, Chiredia Bois Santi or Tosu buy it. Obedu anonsona achiame ne atrankonya trase aye peno nyame ya dom amamra ni amane esene fata no nana no aya sese nana Kofi Asante a krobia no nana Kofi Asante krobia no onya nana Kofi Asante krobia biu oye odefo Chiredi abo Asante a otoso mienu Berekum man hene na I just am a say you'll be a conian of fire. And the one who is over dear Kunyanoa. Ya wana nanuma be dear Kunyani be. Na wafa omudi. Ntina ya don't watch be dear Kunyano. Or fine and aquabruzo Kunyan. Tell another ya don't watch your usual tosminu. And I sebre. Dr. Mancredios Bediano. Or fine and Abiano Wabedi. Or non soye among Credio to a Mancredio tosminu. To have a pananachi diabo a Kunya. Or a Chiredia boat tosminu. Gasebra, when you're baby crow, said now can hear him so day. Doctor, you fool. Only didn't buy and not for him. You must have found a with us with Edna. Nana didn't know as Asante Bum. Oh, we said Nana Quambuachi. No, Nana Quambuachi. No, be fan and now Quabros Kunyano. One for watching and can win to me any deficiency. Try ya don't watch Osu the second. You was a Chiredi abo the second. Oh, yeah, toss me. Now, maybe say, only way I can say, me, Nana, I be free. Abontima papa's Yabusium. I mean, an anonymous manua, Ombedia Kunya, or my last one in a yard of watching. I will toss me. This is a man I make Casama. Berekum my him and now Kushami Ahina, or toss me. Now, and you, my dear Kofi, if I say what we didn't have this out with the Breno. And some amenities saying, I'm a percent, and I didn't come to you, which the mama minimum for what I say. As long as it can be business, it is said, I'm a filing injunction at the mediation, and so you made an accost, add an injunction, not you made a cost. And that's it. I couldn't dear. I say everybody, said Quadro and Aquabrenia Kunya. Yenina yatinase na na hema agi nipa miensa ni nyina adwantoa na baaye no na hema wo ho kwan se okọ nipa miensa ode baako mienu miensa ansana wafa foforo ode baako baaye no na trankonwa ni nyina agina atum ti sa trankonwa agina atum a na ono na fata so di Berekum mai hene ndi wa wonti ase wa file injunction no so ya yensa kan yotum ko lawyer ho mane chole tama se injunction is a young pa or famra, the Berekum Yinawi, Abba, Abaco court, court, maybe, sir, at the Yenina, Yara, Mamrania Mane, Panya Dawa, Pass with Berekum Kunya. This Abasanoa, yes, here Kunya, Upia, quarter from Kusibia. If it's a father among Credia Uno, Yakwa quarter of him say, or him my chances here, answer, not about Papa. Dear Mamrania Maniano, actually, Uncle Zive, Yadia Kunyana Mano. To was a falling Jansia. Jansi no any bibia or babia. We said, I don't know to say, and I have money in the person. Why nipa? That's a point for a yatuma. Wouldn't be a winning who finds with him. Okay, when we saw we, Anya Shadow, meaning say, as a for him, as or more or less, almost see him, and as I say, your power will be so many in our veteran. Anya Shadow, meaning Panso. Meaning say you'll be ahead of the time, say the far naturally what that way, Zapohine, meaning say we cheat on my fatenta, meaning say a war, Jafo, yes, as about being one I just you, meaning say as so, a tip in the India, a champion to me just in India, you say you continue, Senase. And a couple of other chiefs, but never in as a chief say, can you move? We didn't know a bassa because my president, young president, and I'm Kofi, so you would be a man of bassa. Medasi.
On the president, the young Casa on Tiapo, the Nano Yewura, or Casacradis or Tipo. The president, Unza say Yare, no more one mano. Mean to mean James and run any register, Noah, F.O.B.R. 1-on-1. Our telephone, so at the same message, I want platform also. Tis only one near Urabe, Unyas and Papa Bican, and no, Nibi ever turn up to me. Say a call, Yan and Asante in honor. I Kota not your kind, send a jumanti. Nima went to me, a man, two more reasoner, a reasonable. I bet me I heard you. Now, one more reasonable, dear. Now it's all said, and one more one say, Yakaso free and a pope, a view near my to come. Jenny Obana, Mamma, and money over you are. Then you deny it, won't know why it's hard, you know. Timid, maybe I need to be quine, so to quine, and maybe be a dear meaning. Then yes, idea, a mamma and your money is a fatano. What did you? Now, maybe some bisa, now continue. Swim said, oh, dear, caught in the park, master your way or and they say, buy new Musama. You won't continue a Martinenka. Yantenenka. Na be, dear, we're done in baby or take. Or buy ya, oversee, and no, and I don't know. Wamba, you. Na yako. Yako, done one net or so. Yeah, they're quite less at and could any idea. Ama Yewura ama Yedano. Wanti mi ankobi. Ono ani ne ne wa yonti. Wankobi. Dia de nim. Yenti ana wa ama. Nampo se bia nkode ne fede ba ya betia Yewura. E bia nka Yewura begene so. Na ono ani ne wa yenti. Wamfa ne nsia. Yewura de ne mpanfo a wanyina ka je se ye penka bomu, ye pasumbiye ye podo. Ndi Yewura de wa ba no de asumbiye be ye adwuma. Ndi wa ama no. Se onya reason papa bi ka fine. When you be uncandia, you will say, Wabber for a gun is a big mine. Okay, Mamma and your money on or over to a level. Mamma said, say, far. Pejan and I didn't quit any baby here anymore. Say, you could do Maboa, ever call run about a kissing, never see run about that I won't get to him. Nanka for but then I buy a choir by a sanity and I say, so be an off for a be an wabble. That be a mamma and your money or once then I don't buy any better wantima. Who's I want my honor when I hear that I see? Who caught Sansequan so I will cross a cocatunua. Baby, I got to hear if you know you couldn't be all. Eh, my jacket, and one at that. The baby and an unbetti one as a Saudi and an unbefa. Do is a wine here that I did. It's your pinty and something bread yassa. Nana no more about Kobe Cretino. Don't want to Oka, Nana Yadom watch it. The Berekum for us a wasum crony. The answer than your special museum. Emano, Nana Quadobani and Naraka Bruce in one to one, Sabina Nanis Manacas, you know, to what I said in an Asante. Auntie say, run about number media, and maybe I will continue 1 year in the fire. Jandiness, a dimu, Pepe. After some of us in Bissana say, now we are ready because it was a press conference because Susan Rapa Missiana, because a press conference in Mulo, and Anna Ura friend Hina, Nanaina would be at the end. I said, Antenna said he was first so I address as the chief of Amango Pano. Sansa Maoka, I know from the phone, I said, what has to do with it? Sabin Preduasa Yawin and Waro Yamango Cabin Kudino. Sabin any penny Berekum my hen, and I mind him. Now, think Tinafidia Cassette, Woba my him if you know, Gani. Sabin Preduasa. Walk on mine and I mind him, house in the Chameso, nor the Wako. Now, walk what's a radio cassette. Yeah, him or Gania. Nanka, Jonos Asana Caro Yanada. On what cassette Yamahima Pragas in the Grandmammy and Sana night. Point me doesn't Yamahimasa. The over pretty among seat, no. Among seat in the air. No, Yahibi as a Among Ame, ya make catch on is enough of you say. Come fast when we said it was fast because I got funny dear man say, on an see, on an eye and so in Tiano, over Chanana, I hear from no address, and an eye in it. Mamma cannot crunch. Nana Manco Quahene, on an India penny and I don't need be anywhere. Baka said, ya my man. But Father Mammy, I didn't what dear. No, it was a my mechanic. Until I'm Cassachino. Do a fast up when they be a fast. And now I'm quite not dominating the Benyawe. Better mamma and I mind him. Benya Yahusia Crano. I'm the Benjama, I have a chana mahima. I ain't a locus over ye. Or did to me Berekuma. Sabi, Nana Mango Quahine, and another dominate. The Bella Chana.
benim sana bana nanu be fita chima ba no na nanu nje ba wa tu ti ben kasa ntia na ya hi na kasa o yi ye ni ti ben kura na mahema ese ya bi ni sei no Diana ediwo sese amamra ni amane ya so na wie ya de ne be ko na sa de amamra ti a confine no for 40 days edu we be adoring are ba ko so pesa me ni sei me ka ni bi so twa to am ko ni sei ye je ko mo nsia no bra the last time I call it to be a waje again to ade bi aye this year yes I can win but I say repeatedly ni say no so ba na ba ba say other party no omo ti don ko for me be say say wo mo ye sa for ne this year na say o ene say na wo ka ye wura ka kire say wa na hima ju dan to bi ya no o ye this year nti ya ju bi atum so ye this year na be kasa be be yi e say ye wura ka kire say akonya no ye da akwa be ba beto waji mu janto amu ya dehye na ya dehye no kasa mo wano to akonya no a na wati akonya no ye wura ka kire say ye ne be ma akonya no aye yie se ye bo Nana Asante chidom ye bo mahima chidom a ene be ma akonya na afa ne ntoma but say in the way ne pasa kwa na eto da bia no imbe wo so mo ya dehye na nye fe say be from adon ko na me bo obi amajo mo janto oh se ba mu se kasa no a be kasa ye ma me ho no e ma ye bufu ye se o ka kire se Nana Kofi Asante no enye ono na se otumfo yi no no banka ni ye munya otumfo ani aka ohinkese sei tikese a ewi adwe ma adwe papa ama ya dia tuma na za go kan se we wanka ni ye tiele ya ka kire be se banka se ye se odefo aba no ye Berekum mahene uni wa no to ne nne amamra ni amane bia ho ya de be je ka se penka bo mutino so bia ya munya bo tre kakra ma anamboa yo dia mesra ni se bezo be kasa ben kasa yi titia na be ma na ka ta wo ma bo bia jale dia ma bo ni bisa ema nana mahene nana mahene jale dia ma bo che ni bisa oh ade dia amamra dia o ya janu betwa o de na wa ba do se o janu bo prunga ayaw wa wu se ba dia be den san be mfansu onya nti nana mahene ma ne dia pro dia be dia unde dia so an ni ti so no jale pro ni na acha na se ndi bibia acha na se o ba se akanye dia yo do ya kan keni para dia sram ya fa ni die e ma ni dia se no roman fo nwoma no ti du nine no aka se akra nyina mna wa wuje amo po wasempa na wonsema ya o kan ya na no esi ya wonsema kasa ne fa buto yemu na ma men kan friend no kasa jojo ma ya awurade Yesu Kristo ni papa nyankopon no o ka kire Israel for say Israel foi se mu bedi minni na modi mimran sanso na modi matemu so na modi minokra dia mo ya mi o man ya meye mu nyankopon ti se Berekum fo e bedi yenni no me ni dia sane fata be maye na yanzu ya ni dia sane fata be maye na branti kwa bia wa ye se obe manano atu yewura ene ya ma me de ya mpri wo Berekum ada ebisa mebusam akase oba diwuna ni wajani na wona wara wasaso kimi ka che Berekum youth se free na ko wa be kase che ma me de papa no ya be chew mi se o ka fe afi wa wie no ya fan chew ya be chew na kwamboache se kase tia na o chew ma ya mamre mi se se be akure be nyanka bomu ya fe kasa boko ya na na tem keke no ofie ya ko che ne ma ne be ya mamre na na soma ya se ya mfa ne man koma na na hema sa kramo keti ankola no ko bogu ye omo be ya mamre dia ni die ba se dia krowura se dia kasa boko ai se ya bi ya sra mo ne se ya bi dia se ya nya Berekum mahene a obe fa na konwa dia wie na ani die ne se ya wie na ya wie dia be ne beto ya mfa ma Berekum mahene no se sa akabra ya be ya ne adoring ni do ebe ma bia ati ye be bra fufuo na ya tena park kese so ni ya bodwa ni ya gina atum se Berekum nyira nya hene se so Berekum mahene a o tena konwa so a o di Berekum mahene aka se be de ne dia kire wi ase nyina na ya bompa ye se eno so be do ebe ma mo ate yes ani die kasa obua ya de ma na ya dombo ache oni ni be hu no obua ya de ma da sebre ani obua ya de ma na hema no ya fa bi ma nana odefo chedi abo Asante otoso bienu tina fa jun ya wo Berekum mahena o ya so je bina ko je so che no so chabo se so nya opportunity no kasa radio so ai so be kasa boko ade sheri bi anto bom obi anto bom wa meto bom na da bu ya sa dia mo piano kasa zero be kasa boko na ya be kasa boko ade jan fani die mayewura
Opa bombo rana rata. Dabio, oye ura. Sesi to Gotie. Sana nano oso. Oso akonyo oteso no. Eye panyini. Nti me gina sesi ai. Sa papa ne me makodi Roman father. Me na se ma communion, ma me communion. Nti wo ye hwan yo hwan du Roman Sunday ma obo mu ase yi communion fi ba ho. Sa na oba be di hina frɛ ne nana. Nso anya papa. Nti ani die sere se de ma. Wo Kofi a nana bo ache na ne ma ne ba ne nkyɛn a be frɛ ne nana. Be wura de ni do akɔji school bi so frɛ ne papa. Nti sa na tie. Za. Ane. Nti abonte de obete. Oya nana. Nti se ye cha abonte a mi wura. Be koto no. Be Kofi de oyɛ papa. Odidi a nti ne nkyɛn odi bi ka na ma afa. Be ye hia dwam a oya nana kro wura. Me kwa ne nkyɛn kura se nsiki permission fra kia me ho. Kwa ho de oyɛ man ne dia. Nana obete me kan tira se awie. Ose me against. Na me Wonya against. Ya pass me. Me mama ose me ye we be against. Anyway, me no problem ya. Ose obese nka wi o sia no do ko lunch me ko. Oh Dabi. Awie on ko lunch. Dabi. Odo ko champion ayi. Dabi. Champion ya madam fo. Me ko se sia kwa mama duane di. Oh Dabi me duane wo ma me ho. Okay. Anyway, ya da mu nyina ase. Mo ya de centrofo. Na me nhira mo pa. E free say ya ko otumfo ho. Ne ba bia be ko bia mo ya de. Na ya sra mo se. Mo manya me empada. Bibia mo nsira nhyira nsuo. Ya man fonti ade. Ne ma pa. Na mo piero ka no kure. Man hia me ko ye. Menen ko me kura na se mo ne me ko ye. Wa no ko okro. O pese Berekum ma hu no kure. Ti mesra mo. Mo ma ne nka we aso ma no kure na di na mo mpaye. Manai ma na se ade o. Da no pa. Na no ti ye kuro no. Wa hu se de o ti ye wura fo no. Ara ye wura mfa mpuntu o mura kuro no. Da bia mo da mo mpaye. Se ye wura be sum mpuntu o de. Na de aba kuro no mama ye. Okay. Mo so mo banya adwuma aye. Sabe mo nua no wi sku banya adwuma anya enye. Ti sana na de university aba ha. Unua bi lecturer, unua bi ko school a. Se hwa man foto na beto ni so disika. Ni nyina be boa makro na yeye. Ti ya da mo ase. Sa asundwe a mo de aba nyame nchira. Na man foto mo ya da pa. Utimi za man fo aba so ba ya ba na nyam ne se nsuo jinsu e wo nyina mai. Mo no be tia. Jinsu ni nyina mai. Ora mo no be tia. Nsuo ra. Da. Na ye to nti aha na ye dum besi we de ye. The living legend. Nana. We ye. Legend ni ye. Yes, Nana no. So be any no. Nana. Aha. Nana dey. What you say? My baby. Yes. Mate. Omo ti see ana no tie. Nana. We dey wakura. Nana mshiao. Nana pia nana. Mfan so serious. Aha. Mfan so ayi. Bibia ye ayi. Awe bibia 25. Nana no na ekọ. Na mo motor ye was am 25. Inti Jabre omoko. Okay, inti jima di nasi. Yes, say. Yes. As 7. Ogro ho ase 35. There's a quantity. Ya obra go for me mbesi ya. He's going with the mic. Hey, Mike no ho. Ya obra ko sama kama ya obra ko nyina sama obenya ne wiase no. Oh, sorry. Ode. Me ba. So you know okay. Ndia fe de da mase. I need them bepem. Dia ka bia the interview is against we all know. Hey, Morris, that's about what. Sir, Nana will give my sister. Nana will give my. Hey, Nana. Morris, deal with any. Anyway. Man. Hey, my TV. Okay, come on. Namin siya mo nila.
we abusia for intina Berekum ena yekoye ya yekuti oho asem no said da mesi eka no no se ye kan se ni ye kan se ya na akwai se court da ho bobo no enti obewie no na de wo di tudwa no anko ba bia na aha ena esi ya etumi ebewie na ye kɔ no ana edi ba kɔ ni nyina yenim ana yetiye dodo no adwene eyo se na Ghanaian Asante na eye ni din no de ba ya na busua entisa na ni din ankasa wode dada ya kotoko hini busa ye se yemfo de Chieftaincy ne man wode say no na ohima ka se wode Ghanaian Asante na no nye ni din ankasa fe na anu ye ni din ankasa na ni nkonwa din ankasa ne oso ne nananum tu e de ba ye eye odefo chei diabo odefo chei diabo eni edin a wode eba ye nti nei ya me no kasa idie se de amamani amane kwan so ye no na no dwada ya etwem no kotoko hene tena se kra na man hene na bemponfo no na wode etu dwa ya wochire mu ede chire nyina se wo na saada no na hu se Berekum na no tankonwa ede apatamunsa eba kotoko fie mu a omode no kusi apatem na me no kasa nso na nswan no atumi abaso yanko yachi over the weekend na asem na nasem komo no na ede pa isanse ehase fifia da no enti press conference course from Friday to Enra question na abepma no pay be miensa na course di kan youth a omo ewo ho no mo a womo de betu dwa no mu kirem se de enyema esi eko okrom ho no no womo sesa da bra company function mrem na womo nka bi emfa ema womo isanse bambo ehon nsem no kwa atwe kakra titi no youth ewo ho no no de womo ye no nye na nanum bi enso so hihye akiri na amanyofo bi nso a womo do omo ho ahyehyɛ mu no womo srese enka omo ntwe omo ho firi mu na de nanom ewo eye no omo nyai ana womo mpene ma nanom enye emfa emfiri ho no ekodae no enkofo bebiri no na ebo omo abaso so omo ya ade se omo de sansem no abetudwa adechin ya na kuobi anasa busua fa bi omo susu de akonwa ni bi yeye womo no edin ede kwakunsia busuafo no abaye press conference say womo atete se na nakwaso ame ya hene Piero abe nsem betudwa wo kire se womo fa no ye donkofo na womo mfiri ho mpo na ensem se bebrebe eno susu na nakwaso ame ya hene Piero no so kire se womo eye kwaku nsia sefo no womo eye ajama yenyina yenyim sa Asante so de di enade enti ajama na satumi mire bia kwonche ma mu di bia enei ehun hia se sanje kunwa no ede ema womo enti abusua enchiremu na omo de manyina ene se wo kire se akunwa no chei eye chei di abo eye womo na odi akunwa no bi ena na mankona di ewomu susu be di bie na akunwa na wosenke kɔ ha no mo a na nka aba ha ekɔ ha no mo a na nka aba ha na susu we di anyesa akoye se amankona di ewo omofem honom na hemfom yensa na abetena so a womo ababedie na ohima asa ninu yensa ababeka ho de a na akoye nan eno anso ho a na akoso ame ya hene soso ema adwa no soso no akoso ame ya hene odi kan na akoso ame ya hene otoso mienu ena ono ankasa na akoso ame ya hene oho so sesie abetoso miensa omofie no miensa na womu adi na chese bi abo omo se bre omo sun emema adwa miensa ba omo nibi ema so de na akoso ame ya hene abetoso miensa na chese ayese se bi esisie omo nyina so na wabusu anim na wedi kakra na nka wedi kakra na wedi kakra wedi eya yese eya akofa ye pamo omo kura e de free akunwa no tikura so hene na free press conference na watch so the junction ato Berekum ahima mohine na obeyi na enade na no eno zo koji junction de ato so no de letter no e bi koma police penyin no wo Berekum afi odi bi koma acting president wo Berekum ono odi bi koma registrar Berekum na na tankonwa badwa no na afi so hima also de wo mo akwa omo nto hima no mo de kata no e de amano na abusia yankoi na yankotie kraso hene mo press conference o mo yeye ya o ne nsema mo keka nyina no yanko ni nkotie ye ba ne asan yesu hwehwe fan yimuwa ye ba ne asan akọ na Piero ho so ne yakotie de ono so e kan ye e de e fa ho nti ye kọ na yakwakotie de ono so e kan ye yanko mra sisia
Mene nana kwam da ko a meye kasamafo ma Berekum man hema na mesere se ni nyina chi ye ko yewura ho no ye de mo kwa ma mo kotwitwaaye nsem a yewura munyi ni nyina nka ho na ba gina yewura nanim aka ohenkase anim cha kantam na yewura ntam a ba aka na ba sande apetu ntesu atofo de beketrema afa munyi ni nyina ma bia hu na de empese nka kiro ni se be ntimi se Berekum da nyame wo ho nyame kita Berekum man Ishia ha na enye bone eya asomdwe nkoa efa Berekum nkonwasem ho ene Berekum ahensie ho na mpese ma Berekum nyina te se Berekum akonwa no eya asomdwe bibia eni ho ebi se bra yewura da sebere Dr. Abankuradi wo ko ne kra achi no na akosia me ahene etena ase nipa bia opese obepa akonwa no na ji ni dwantoa nipa no ba akoko dwane toa bo mpata hene obae ba akon ekodwane toa tepaman hene ono so bae ba akon ekodwane toa go so man hene be bae na ji bia dwantoa wanyenyimu nti eba asa no ofre adishikuo ni nyina hia ya na nipa abepa akonwa ni nyina sa yemra na yemmehwe na yemfa yie entu yie ana onyidi po opese ode akonwa no ema no na bekohia ye no na akohia me ahen to so miensa se wa abo mpaye one nananom so adi nkita ho a wagunsa na nipa nana ono nana akohia me apese ofada asibilitu nana Kofi Asante krobia nana ka ne sa no ewiye no na kraso dukuru papa kwaku achian soreye kan tamiensa edigu nana so se ompene oka sante hene ntam oka sokore nchibina na oka Berekum ntankase de ka ho se na namfa moso na otumfo nta no ansa na de beboso no na jese yi bibi nti na namfa moso na oba ahemfie beto acting president na na kire date a we ni fa hene nti ode be ka kire na na so wamfa moso de na ye ntanhunu ti obeto abisase hene ankobia hene ono nso be ka che na do wamfa moso a na ye ntamu nti ni nyina chi no na ama na so wa ntam na okagu ne so no ode ko yewura ho na ode ko ni yewura ka che nse Berekum ye ni kura ya asomdwe nti on pesa asem bia beba to de asene ma chiame bonsu ene chiame kantankranchi se benhwe ibe siesie na asomdwe mra nti o ma bebre eno nso be wo no a senka be nyampanfo be ni ba hia no amba nti biribi ni na nakoy se okwa akwagimu okoye no na be de ka mamienu aba be si o mpatapofo so aba se be so be kanta ni bi nti eba asa no na chame nka se na okwa na abaye na se de nipa ne si aba dodo no se ye ka se ye mawo nkwa no wa aba ha ebe bibi nti onsan nachi mana na esan nachi eba Berekum ti bribia be kwa Asanteman na hema yewura bisa ne se na Berekum asene no so yewura Berekum asene na odi ma ese ye nka no foforo so aba se be ka ho nti ho no ne be baaye na pata foforo so be kantam edigu na hema so ne je se ntam na yebum ni yewura ma be di bosso nti aba be twa adwane eji be dwan ne la be ka ho a asem no benko na committee nkowe no nsisi na ne nkantwamu no da ye san ko obi onko kwa chia san ko kantam ema ho odi fo ma yewura eji na dwane miensa abebo ne ka utia ya eno nso wo ho ti we na yewura de asem no ma committee na committee ni benhwehwem na mo bia amfa na busuandu amra nti bia amfa na busuandu amra ne be ko di nansa ema na hema de na busuandu akwae tatafofo de babusuandu akwae na kraso dukuru so de na busuandu akwae na be kokaye na be kanse ni nyina wieye no na okomu a na kwaku achia a we kraso hina na kraso dukuru ala opa akonwa na di no na kwadwa bi na okaso na sini no omfiri ni maame asini oye ne papa ni aba na so de muzi za kanfo amamre so ye di akonwa wo maame fam ye papa fam ti be kanse ni wieye no committee no de be report nyina koma yewura
a report no da yewura ho a ese se ohwe na nka busua ne mpo bie pa nka so yi bi firim na yewura ro pa asomdwie nti osan freye se ye mra ye kwa no me na wotwemienu se na wotwemienu no ye mra na Berekum hima emeyi nipa mfamra no na yewura so ma yete ase se ohima ewo chances miensa anasa so bodiri miensa odi ba ko beko number 1 na tankunya agina tum ba ko beko number 2 number 3 se sa chances nyina abo no a na ese ofa nipa foforo nti sa mandate no na odi maaye nyame nso ye yadom ye ba ye no na hima de din a wabo no koma atrankunya ne gitum ti na wotwemieni ni duru ye no ye nyina ye ko yewura ho ye ko duru ye no no bisa mpanyimfo ni nyina be gina so de mu nyina na be fo ntintamfidi so no mu wiam betim e de aka ho ema tiri be gina ho obe gina ho no otumfo bisa no say nipa na hima abo ni duru ni no allo oni ne wansem bi aka na mpo e na konta e bisa atrankunya ni nyina bisa se hene no ni adonte ni be ko bi nyina je tum se ye na hima aka no be nyina so de trajan cancer ni gitum no be nyina abaje atum na yewura se ne ye mra na amamre ni amane ye wo ye meye de hwehwe da ye de be soa no nti ye bae ye be na wotwe ye be duru ye no kura ye ba no ye nuru fie anwumre ne kura so hene na asua no hene ani sabi ani papa jase na owo jape kuruma ro ye busuan panyin no anadwunu be ko wura fie ho be de mrante miensa ko pagya kwantabiri se kwantabiri ne be asini Berekum hene abra dini so wo kura so hene ye wura Nana Asante no tikoko so de bi na kyerɛw ama wa so ne nsa so ye wo fase ija so be wa be bumra ne so na ne be chance ya be ye ni nyina no kon ne be pese be de Berekum na kohua me ahene paso ndinti on pese kon be ba de nti ameka se kon ne be de ba ne se ya ba ya ye wura kansa na hema fa din no nkoma acting no kronti hine na ba tu na ro da so ye kronti hine no e kan se ye wura atu acting trollete de be so ne acting nti acting kan je na hima se onso nipa no ode na obana na ni nua no nsa famro no kontini ni fie mechire se nipa na ode na obani abranya wo do ye acting na kro kire date a o ye acting ne de ni buamfu ofre o meeting wa ma na so asebe nko kan kirew se bra na dina na hima de abani no wo bra behwe bi do wa ma later no de be se wo tudu enu achi osuma acha me me nsa se be nko be baza ni kotu ani ma be kwa no ni quantability fie e no monsa na wo nipa be bia nta bia chi ye ko tumfo ka kire ye se bia anko gina fa na anko fa kon ni se mamma na ye be duru ye ni na nsa no ni bitifie ni mu odidi mo no monsa de anche se wakota ba ko chi ni nyina anya na hema abufu oji ni nyina atum ma ye ko yewura ho ma yewura kan se waje de na hema de aba na atuma mo nyina mo kaka nta ma ye nyina gitum ye be wa be gina wa na dwuna be si hene se wo si kwanta biri hene odi mrantie miensa ne wo kura so hene na asua no hene one kronti hiri sambi eni papa no a owo jape kru no jase mo abeka se mo si ho hene na hema ama na anya na bufu ama na anya ne tan se obe makon aba odi asomdwie ni nyina nkamfu ya no mo akwa se atwadwane se mo atu na hema ase ya gunsa abodua edi na social media ni nyina enye na hema bufu opa asomdwie nti bisa ye wura se Berekum ye ni kuro nti opa asomdwie ti ma ni nyina na hema akasa asem se opa asomdwie nyame ye yadom a joda ye pagye na Kofi Asante se Berekum man hene a bigka a ye Berekum man hene ni ye nyina ye sere ni se ye nka se bia master bia nko na dwuma bia mra kuro mu nyehu ni ye ni se ya mamre ni amane ne ye ntu wo store ni ya so ahene kuro timhwe bi nti ma bia mo jabum se asem wo ho na hema mfa kwampa so anyi hene ofa kwampa so be nyina be wo na me kan sisi dua se na kwaku nsia na akwadwa bi na na we ni busuani no onye maame fam oye papa fam se te se me papa ba na se papa ba dia ontimi nimfia konwa di be kasa konwa na ayera no be nya maame asenim so de munin se akanfo amamre ye di konwa maame asenim no saa ne ye kan di se be na hema eye maame asenim di konwa be kanta mienwe ne ye fam ngo so nche se ye ne be ni konwa mmom na ne me sire Berekum ani se ye pa asomdwie ye pa odo ye penkabumu nyame ya adom a Jordan no pa befiri no nsia kopim be se nwumre no nsia ye wa ahemfie wa ye soa
na Kofi Asante Berekum ahene bi nka bia nko bie ni store bia mahu mo no prosi phone soja fo be ho ban nti bia nyese bia obebobum bia be se Berekum asomdwie ebi nsida na ebi nso nsida na Kofi ame ahene emma ne de hye ba akopempo ntakra ntu na wiese ni moja ti de ye ka ne se Berekum akonwa nyame ya adom ajoda yesie ye pagya na Kofi Asante Berekum ahene bi nka nti moma bia nti wiase nyina nti se na Kofi ame ahene a oyi no na Kofi Asante no ye pagya ne joda mumma bia nke kansem emubu wabam ye paasomwie wo hwensem wa ma keka nyina ba agunsa ba burunua be se na Kofi ame ahene onkasa esa so paasomwie nti me ensa beba ye be sere akonwa no wanyi bia mfim ogi bia adwantoa echese bia ye de hye na ye wura so ma ye te se ade hye ne be ye dukura ba akope na obeyi no onyi nipa ha obeyi ba akope na mo san bisa kura so dukuru se obo wo fase ni dina nka abeka se wo mpena na abekura so hene kan se tere bi nka obepene ti na kyerɛ sɛ ankwa amawo a na nkyerɛ sɛ Berekum man sei ye wura san bisa ne sɛ akonwa be ni ne dakoro ekwa abeba abeto nti bentwen be ya de hye be benya bi adi patapofo abeba be nyina no ye wura agibatu nkyerɛ sɛ opasomwie opekora nka obeka se mo nka ho na wo saba mo de hye dini ne baabo bi dina wo ko tena wo sɛ wo ma be nsi hene na bia akɔ hɔ a bibisia on na busuafo no ya hene na wo kasa no onye hene amanko kwa hene ne nya ba bi mo hene na wa abɔ no nkoso hene onye hene benya de hye be nka ho be ya gya fam ade hye ti mi ka sisu people say nyame ya adom a joda anopa bia mra Berekum ahemfifo na ni nkyiro nsentwerefo momra na ye mpagya na Kofi Asante se Berekum ahene abi nka na Kofi ame ahene ti obi ahemfo ne ahema be Berekum nyina aba bi ministers ni mpanyimfo bebire aba bi bia nsuro bia nko bie ni store ye de fa mountain so a bia behu bi wa ma ne ma opiafo nti o kase bia mpia oboa be ko famranta ba hye ba bi mbadi hu an hye bi mbawia nkrofo ne ma bia mohu prosifo ho sojafo be bobo ho ban na Kofi ame ahene eni Berekum na wakase ba save no bibia ni wosa de be kan nyina etworo hora na sema be de hunahuna nkrofo de ye ka kyerɛ ne sɛ anadwo na abekɔpagya abehene no ye pa ka yeso ye de ntokwa be hia be na ye pa asomdwie sɛ de Berekum nkuro atre aduri ye mpɛsɛ bibi besi Berekum nkuro tirima de be ye nyina no ye mua abe no ye pa asomdwie ye penkoso ye penka bomu sɛ de ba ka sɛ Berekum ye most peaceful town in the country ni sa na ye pe no ka yeso ye omrante betima hia be be na Kofi ame ahene ompempa apaimu otumfo empempa apaimu opa asomdwie ti e ka ma mo ate asomdwie ntinima ye ka ni sei ka betuma ka se bia anto so bia mra anya we ye pagya ndene kwa ahemfie wi a o sto be ba beto nsuo na ono ade ne be ba be dibi ama so anyiska ye nka bia ngudanim ka se saada no wonni di bia so wo yire ne mese se behwebe ndi ye ka se wadwuma mmɔ a enye yie ti de me sere Berekum man ene atiefo be wachichi na benche nyina ne se joda bia mra na dwuma bia mie ni store e be pagya na Kofi Asante na fa kurum ma ben fa bentuma nse se ho se de Yesu Kristo okɔ Yerusalem a ne bi ba bubu bra bi ne be bentuma se ho no ye nya ne sa na Berekum fa na somdwie pa no infra se bia betena ho e se kutu pa se bia ma oboa bibia nsi ho kwan se na Kofi Asante ni Berekum nyine me ka sisi dua se be ye gya fam ma be nya na fam nti bentimi ne akonwa ne bi ma ne nyeyie te be ka se ba konwa ko kunsia fam ne be ni bia beboa se ye nokora be mfa ntam meboso me yewe ti be ni bi na batana wa tumfutura gu Berekum fu ani na baka se bia mpie nsenjrofo moma bia ante ya hene ma onye hene amankokwa hene ni nya ba bi mo hene na ala wa fa ne nkoso hene me kora me mfa ne nye ayi ti afiso hene na ndina akwa akoye nkoso hene amankokwa akonwa ne hye Berekum mu ado ne nyina hye Berekum mu bebo no ma Berekum ahemfie me kyerɛ sɛ ba abɔ hene bi saa ti moma ne tumfutura ngu bia ani na watana wakasa Jordan bia mpie mumpie na de aro ye be ma aro de basabasa be bakuru no abane mra be kitani pietum because patapa pietum be de mra ne woro ti me ka sisu people se nyame ya adoma Jordan ye so na Kofi Asante se Berekum mahene nana kwa me da ko eye PRO anakasamafo e de ma Berekum mahema ono de ye na ye ko ya ye kote ye no na wo chirichiri mu de ntia
One year cano, Acunyano, or more person would be necessary to call more on free say, or more from one on my jam to Mudibia any year. And I know such as an attention be anyone on Obia and Sheffield, Mobi and Suru, Obia Amra, na Omemo or Hinchidom, Nabibia and Yakamano Quasim Yene, to me Abaso, Amabibia, I come. And T. Berekum, Croissant Henry press conference on Nabusia, a year, no. Omo how nyina so yebebo if you say social fan you more ya mo yebeka mobaka say ya boy de ne yaja ba ko bi wo mu nti yebebo omo so asem omo de to dwa no de omo so ehwehwe ana de nti omo so de omo nsem no so be to dwa no yebekwa kutie de omo so ka no na chese yeba no ye de nti ho kakra bi so aba comment section ho me hu se ho aba de mu pa obetum de wadwen che so to no yekutie yeba na yebesan akọ na yabekinka mo messages ahodo wono so de amamo yenko yin nkotie de Berekum kraso hene ene no nso obusua no so kan obuasen be firo ko be mfi be mi na no ye ho ha no tu for ton sa fresh yemra ye ko ene enim sa asen na wadi no ene ho na ekobua am ye hu ekoduru ha ye ba ne se nana kuche mi ahene se obesi hene nti odinimia na ba atwanse wa na ofra nyamfu na bia ni naso sese nim sa asen no kwaku ofra nyamfu na dey answer amia nana amia hene kushejewa odinimia ya base Berekum akonya no opeso de man na ahemfu no wa wo no ho asem ayi putupu nana nyamia nim nso tumfo anim de nya senketwa tse tie jama ahemfu no bo bi bia se oni abanche no ho nsem but ye ba na ehu se ya ami ahiro ye no ye sisi ye no kwanso a je busuan ya sore gina ho se entiase tina ana mfa konwa no ma nimia be ba se konwa no ba tiri abo fam aye ana tabiri ya sisi nti adishi na ye hia ha me mama tiase ne se aye tiri abo ani amankwadi ewu akonwa no na hyase nyina no amankwadi awu ne di kadi akonwa no owu ye na ba tiri abo tiri abo owu ye no na akonwa san kwa amankwadi awu fam ti amankwadi awu to so mienu ye na kese ba tiri abo ama amankwadi awu de to so miensa na sese udi akonwa no na tiri abo fam ba ko sese amankwadi awu owu ya na me ahina sore se odi akonwa no sana manimia na cheze ho no ahemfuna kwa miensa ahemafo so sese akonwa no toye no ahemafo miensa amia ahina dikare amia ahina tosumienu amia ahina tosumiensa na ajewa ya sese o tie akonwa so ba sa na cheze de sisi aba mente me ho ase abam wo bra chedi abo odi amankwadi awu nyina be ye nipa baako ti akonwa no ko na ba sa de esi kuraso akonwa ni se de esi di no ne startie free ayi nana kokutia di nana knankwa di nana dabie di nana dogyaji efiri ho na ba abinapanyin wo ya fun na efiri ho na kwa abinakuma afiri ho no na ba nana kokunsie ya sese ye kanase nana kokunsie wuye no na ba nana kosijew afiri ho na ba nana amankona boachi eye ben mafam nana amankona boachi wuye na ko nana ko asafaji ho asafaji wuye na mi sese nana boachi amankona chiam ntine na sese na ye nyina na akonwa no ye ba ko a enya busua ba ko anka edi ho ade sa meme nana owo me maame owu ye no eye amia hin kusheje wa ne maame ne di na konwa no wofa ni mponka ba bi no kusheje wa ni nua panyi da efren sisiki o na edi na de edi ho ade e nyina edi pa ba ti se kusheje wa ko gina o kese ko kunsi asefo sabi ye francefo a ye ntiase ne ntiase tina ye mprema na mfa ni nua nso nsi akonwa so obre nyina ya de se e ma konwa no ko di fa ko sa akonwa no ko di fa ko amankwadi awu side no mamiensa mama mienu na ji se so sa ji ba mara ko kan wa ma ye mamiensa ye ntiase enu tuna sese okunsi asefo ye hia ha ye fa ye ho adwene no ye mema mo tiase ne se
Akonya ya ba ku fo ni si akonya before so be si akonya no we yo hina na yo hima na we si akonya we ni ade sie ni nyina hia na badwafo no na ba be de bensa be to akonya ni se be pa akonya na di ya fro mu nyina dusu ahuni a ye di akonya eyeye ohimba yi oni abusuani hia se oni abusuani be hia nti osoro se we nka ho we se we France ni wo bra enti sa ohima ni enhia no no ade ne pe akoyi ni nua se odi ni bedi akonya na kwakunsi asefo no ye nti ase ma no na ne etoso bio ni se sisi ai wo hoyi ohima udu nu ebedi akonya wo bra wade hie ana abusuani we abusuafo enti na kwakunsi asefo no so na yekote wono ka no Berekum kra so hene o press conference a wo ye no na wo ye we ni nyina wie no na didi kan kohwe ye no so no we banta no so etumi ebebo mu enti na de se de meka no bibia etumi awie peye asem yi ehyaase no enye ne ehyaase kwampo de na sena se kwampo sa ehyaase bi kontinu no ono so de na de bebo mu ama eho asem ekokotokofie mu ka ohima mpo payi na firi honom ekire na kotokohene ye se de bi enye hwe wono de wontwa so na omu nyina konkotena se omu no abuo ba ko ano no wonyi de hyebrante no koche mpanifo na de omu woka no womu nkan fanfa ne ho a ombepie mu eche ono akwa na konta eno hima abo ne din a ene watumi aba dano a ye wie no niam bebre no womu ye ya ye kase bobo so a yensa mfa nkom yenfa mu nkom achi biem na ye kwakwa hwe video ene de no osuan ye no anase bra wo si bibi ede ya che Berekum man we bu so se hwan ya o therefore chire di abo asante otoso mienu eye Berekum man hena asese de wo suan ede ya che kro no ya wo ba no de Ghanaian Asante ene de untumi fredi din wie bia sa da bi ene o de therefore chire di abo asante otoso mienu Berekum man hene ya ene wo suan ede ya che ne kro enche bia no ibi hu nso obakotokofie mu so na hodi enso so no wobeye na wabesi bibi ede ache yura no kohwe Berekum Asante Berekum ede ama kotokohene enti na ene asem no eno no na ebra na odefo kire di abo Asante esuan no oman konkohwe ho kakra bi na yehwese de esi ekoye ewo honom na bibia entumi enye kama isanse hono de na ohwese de ho amane no esi etie no a na ye de pa enwunwumre na yetiye enwunwumre na enya ntie se okopi mu honom de a kum honom wo mo abodompema enyukuma ewo honom a policefo akodi kro ni nyina ede afa policefo agikro ni nyina ede afa ni nyina eye tension ananka yanu be peso omo de bakro ne so wo mo hihye akire empese beba so omo hihye youth ahodo achi ebi mu krompo according to report if oba chese nkofo bi okromo krompo no wo mo nye kromafo wo mo ye baabifo ene yakofa wo mo de wo mo abaka krombe di nti ene wo mo di hoye ne mentime ho ase bente no nwumre de kronim no policefo abodom pem pa ewo honom ano penso so ihuye se omo atumi asisi barriers ahodo ekwan bi a eba ahemfie ho ne ade nyina yesisi kwan enye obia saa enyema okwama ne babambofo ayere ho ena afi so avosafo ena firi kumase kotokofiem aduru ehonom a omo kobo na ahema chidom de na ba ahemfie ma bibia ye kama na asumdue nso so atumi aba fi so omo so na okronim de ne fa okronim enye ahemfie ne edi ne hyeye ena ye ne kode kokuoma na akokwa asa da bi yeso anu fa kro ni nyina mugu ni hire ya ye fe bra ohene isuan no umanye konkohwe bi mra Regina sin when sin na heme na fu ani hwe omai no aha Regina o be sha o be na mani trafa kama fa de shebo hama Monko ni sema ni mu na ho Media phone. Mama anye dion.
country Akwamu. Yeah. Ankobia. Yeah. Chidom. Ane ne ma jase. Ananom amatwa ahia no pai. Yeah. Berekum man. Yeah. Ana akosia amia he otoso miensa. Yeah. Yeah. Ne se Berekum chibra ka chibra se. Yeah. Me na nane amankradi ewo a odika. Yeah. Me na nane chire diabo a emre bi omufiri asokore ka chichi Berekum man. Yeah. Me ni apanyin ni dasibre amankradi ewo otoso mienu. Yeah. Sumpa amena nanom minua esum Berekum man. Yeah. And me therefore chire diabo Asante otoso mienu ebe tuaso. Yeah. Me di no kware okoduro ba kun ye na be sum Berekum man. Yeah. Se man ti man yesa atu Berekum ta. Na nsoye no na ekoso no mamani amane kwan so nananom ebifi ha kɔbɔ omu chidom fefefefefefe ahenkwafo ne achiame kɔ hɔ kosi yera nemu abibia kɔso kama nti opanyin kɛse no therefore chedi abo Asante na sabre die wo hu se ya gbɔno pada wona betira wɔso afunamu ya wo swan de achire kuru no ɔde sikan no abia fom an ya bɔkoro so ya wasi bibi edi achire yinti okay yo inti ebusua na sa na amanie no esi etie ohwa na hima so so agege dem kama otie de onua no so ewoka na kai se ohima ne nua nimpon na sabre woba no onua nkasa na sabre wa ya mama na amanie se ne fata wo mo anu mo ka ho na se mo kanyina na se de nti ankofo bi ma wo mo adwene ana obi obeti bi enfi wo mo no se wo mo kire se odini nua na eba no wo mo ntiase eno so yenyina yenim sama mmemu no untumi nkasa fi se onu so nua no o wo sa tumi no se onu so edi akonwa ni bi nti niti na yeyie na yede no aba nti obi antumi enkase odini nua aba nti no yempene ema wonfa ni nua ma adenti na obi foforo ho no nokwakofa ni nua no ana se busua no wedi bi yeye no maame ba kofo na ne banko na edi ene Jesus sebi eburu sebi son omunfi no mudi men no mokọ ansa na bi ebedane a atumi adane na so no ti asesa ne de odane no a enye yie esanse mokora no yehwese de musi ka monsam de fa ya abra asem koso na eha momo bibika no de wosen kamo ya ne sam de bakoto Kofi mu na sam de to na no manim na wo motena se hwe no mo ka no mudi kan eboro ntam sogo na ahema so se mpo ansa anya de hye mpo abro no ankasa mpo na wo hwe mu kura mpo anko ye de hye kan no mo so onye de hye mi ho asoso mane e ba so chese mo na mo ye jama mudi bi enye ye but omo de mo bata wo mo ho se emire bi atwa mu kono matumi adibi nti no wo mo enhwe emasabi asede omo pamo no omo mpamo mo na so kwan mo fa so no koka ntam nyina ye ko committee mpo anima yero yi committee mo motena so mo sabe ka chese committee no amadwam mo antese ye kana bonten ya de mo pese mo che nyina nse kokwa sabi akoso ho no yate enu nkonko twam no afei abra motete ye galamse ho sensem baaye no kontini di animu ebo na hema akwadu kansem bebrebe didi atem chese akutia die nim ni die wom nyina okago na hema so wo tu galamse okọ community center won mama wanko ensem bebrebe ma youth nam so di nsem hunu kurum honom na so onitua yese oba eni go se so a yepepa yentwa ba mi eje ye no mene ye kwanya modena faso na kakre okuro ne so no chi nkure sne pawo ye na nya asem keto akora ni nyina na se so wotu galamse eno ho asem kokoda ye eba menhia yero asem nko na mko hwe asem na monka
Eberson ye na registrar save mo letters I we see me call na mo sunwan we see na metu kwan we see na ma yesi mo anko je nipa ko no oyi no dinama mo no afem be pie mo oyi rani mo so se ai musom ba kokra de ono so ba kam yinti a o se we de afuni muntu e ma ne nko nko o mo kwatena se bie ense ni nyina nkamfo ano nipa na no mo ha adwene no e ko wi ase no o se na kontampo no enti we de do hwe no eno ana nensa atumi aka odi bebo mu danwa ye wieye na ye kokodru Berekuma anwumere na ebi ho ane se o ma so abrante bi so efre no kwa metebiri se ono no mope na ono na omode no na be mienu asemi se bi hihase akofa YouTube ni ade o ma so na dwebere no e de pa de gu ni hire na wo mo kɔ no kwa koso anu kwa no nitua na esre keke ba kusuro afo se brai ade usuro obi atumi ohwe eje we hu se bora suja no for there na omo so ano hwetere sam ehu de no so kokofaye yehu yan so masabe press conference so mo say tu no na ahima dia konwe ni bi enye onye omo de hye e de be be ekofa odwan bi twaye sa ni tu hima enu so ho asem ba be daye no e sa hwetere sam ena no so be daye over the weekend almost wakoji junction hwetere sam just say dem be ye bia no you go fail emfa de obeye bia no nya de befa fi se de wo hye kutupa no a wo hye mo samonye no ono no oni ano wo no wonsi hini ntu hini wo Berekum ho sampa de bi onya mu rura ya eno kwa na ye bre ebeso na de wo se ekobia no na nasan maja fa beso akofna konwa wo ho enti no Berekum de ohima woman kenda bia meka warden once nya wo no won ka bi ono won ka hwenkyira wo nya wo hwe nya sa enne ena nson ya baso yi se kwan na mo kwan no injanhia mo koje ye ne ade na kwan ne fa enti de me ka nyina ne se na me nkase tutuma soroboa na meja amo na makon ne se obi ti wonom na so won ti ase die enti a court injanhia ba na ya ta wono wa ya hwe ha ama na tumi akoso a mepa ko nipa ko no mepa cho yensi ni hu ene sei se enim amamre ne amane enim court mra no a na injanhia de injanhia be ya adwuma yankwa yachi buro ho ne wo no na Bunu Regional Police Command bunu ni nyina no panyi kase da no ye Bunu Regional Minister so so honom de koso nyina omo ahu eti ese de na buro back ane no na de nwonwo back ane wo kwa no omo ko a wo se na no na ye de nkase ne na ye de fi baby na ba wie baby de ntemani abre nyina ne se court bi nchen court bi okoje injunction wo court bi akwakoto court bi so a court bi nchen court bi ene se na no an Berekum court e de krata ba ye se aye ye kwakwakoye na Kofi no ye na ye ntwam no ma ye nya no court e di injunction ba ye wose bambofo hwe wo mo na wose omo enforce law no e ma ye ni ntumi maso no ye ho police ni bi ono ma police fo ni ntumi hwe ma omo boban ma ye ni ntumi ba so de a ene ene police fo kro no ntumi ahwe aboban no ye so ya ante se na do ma hene ne nkrofo ante a ye so ya ante fi so beka kire ye se oye Bunu Regional so chief president ntia ya ba wose wokọ ho kwan se wokọ bi ntumi nsi no kwan na bunofo no anasa sampafo na se omo mpel na sangbajafla we so de modern junction no aba na so Berekumfo no a na se de mo so mo ka no mo so mpe na no ba press conference said the ohima na no mo ye no youth no ntwem ho no mo nye ye da se ye ma mia wo ye nua no aka chesi ye nua ni kwan fa so koye ekowo no ne ade de ye da se ye wo ho no na brace ye nua ni enti mo ntwem ho famfiri ho enti Berekumfo so youth so mo pede na koso me ahene ene na ma tankonwa si ahene na to ahene na busuani nyina aka no omo so fo aso saa enti saa na tie ehyewa na wakọ na anu asem no so no wakọ injunction na ye ko he contempt ahodo akyekyere wo man kyere wo mo de to onom na anu de ye kokote ye de wo so ede bebu omu enti sabibi ko so sei ya na ye ka ne sei ya na obi ti social media no so no wodi atema menti ase kyere se ayade asisi a ye huhu a enti enei no enya ade Berekum court anasa court bi obun ho no obi abetumi de krata ba anasa police ni bi abetumi be stoppe fi se na no de bi ba no mentumi anhwa amoban anhwa anka fa yi antu yi wo mentumi anfa yi antu yi hwe nsu atere de na no sabebo mu ene sei nsu atere obi ohina wuo na atankonwa no ohima di asem ohima asem pewe atankonwa no so yesu pewe no adishebrante mi no mu bobo ho no ohima wuo na ye betumi ahra si foforo no mo se da
ye da kwa dan bono na house no minim de mano da sumna sana no mo fa ncheme mi hu na sama akwa house wo mo so be hu na kam na to yie da mente da meti bia yes asem no ko house ye nte hwe asem no ko house na na do ma hia ji aginam asem no ko house wo te committee so no ate ne nkrofo so ma hene we di ni si committee ano enti mi na nwene enim empathy empehu na ye hu se social media no so yes ase Berekum ahene fofra ya oba no ye ko gazette no de na kwa bunu anase do ma hene wa koye ne ho ne ma bi wo honom ene kebeje ta wo ho ye mpehu se Berekum ahene ye zine be ko na ko so me ahene be ko so ko gazette Berekum ahene na obo ho kudu honom no CD form say de ko no Berekum ahene obedru ho na do ma hene be ko gina honom na onam na register so ba ye kokwasa asa oba ye asa wonya ene de anya adwuma ye ko gazette no ye hwe ma kotokohene ba no be swan de kire no a amama na mane se fata be bodwa ayi na kire Berekum man ye wi a ne ko gazette no wo region ne sad ne ko national se Berekum ahene so opeu so onpeu so ofon so de wo hye ne kutupa na ano no wasan akokwa abomu a ono ma tena se ono kwa no ne de ne jada ne de mu kura mpo den wo sena se ho ijada ho den hu do onye ne ho nti ne kwa mpo na Berekum ahene so no enwo sina se hene na Berekum ahene ma gi ne tum no odi nanim a na niaje wo bosa ono so ogu pada den nti omo so de minim se Berekum ahene ba obehwe no aka ho asem no na ohema ensem ekoso ho so no etumi adwe nti de na mo hye ne kutupa na mo hye ne chi na wo oma ho ye ba kuro ni so no ene wadwo abafom no nyina no mabu abako mu die na moje de ono no tina konwa so wo se ofra Asante asokore wo te baabi wo se menti ase se ofra Asante asokore chese bunu hono no nyina no obi a ofra Asante bia wo boa munyi ntum na mo mpene na mo aso so mo kan so mo ba Asante abesom for so many years enti na sa atam na wo som no de na woni afra na se na woni na afra na se hu na hu de ekoso enti to da bia mama nya mane no ya na bi ho no mo ase de na no bi ye no ya na se bi ase how ebi na mo pese mo amode brem ho e na afi so no se wo de yaw anase ahoya ya ade bia ade efe ho kra wo hunu ade na efe pa wo hunu e na afi so no kra ho no mo a obefo so katakata woni amiemie woni a se wo ma no kra ne nadi o ma ye hu na so bia agitum enim se bunu ho no mu nyina ne ahafo eni kumasi ha nyina na yebes na Asante ebomba akopa na ye ntumi ntim na akava Ghana efa atse Ghana fa baby na da ne baby a na no ebo wo mobra ansana amanyofo be mo abesre se ira emfa ne kuro no meka ho nye nchire se Ghana se wo man ana as a country ya wote ase wote yo no kwam nkroma baaye no obete ho no ye ne bono eno ye efa hanom no kumase eno ye western side no ahafo ena kufu ado so ba ya wasa be papa mu bunu east ahafo bono ne ade aba enti na nsesa hwe eya aban mu nnwuma nti na sa nyema nyina abaye eya aban mu nnwuma nti na sa nyema nyina abaye ena tukotena na makasa dane tukotena no e makasa edane enti se me enimiti anom na se bia ye studio yi ye tu afia no akotena bona enye won se be mfie du time de na meka bro ne bi fi se omo mo hono no djuma omo di no kasa omo kan na djuma omo di no e wo se me ko no metumi adapt society no na de omo ye metumi ye bi e ti so bi fra Asante asokore akotena Berekum okoye chi ne kuro hono na wo ka Berekum kasa na ye bunu kasa wo hono mo a eno nche se wo ye bunu ni ana bunu ye kasa is just a language ye wo tribes ahodo bi hono mo a within one tribe kasa be numa se du ne wo eno nche no chere se ni pakro no enti wonka wo mo ho ana da bi tribe bi wono mo a wo mo ankasa tribe akope no kasa be de wo ho na ewom okọ northern regional kasa ahodo bebiri wo northern nim enti ni pakro no kabia necheso no okoko no kokatwi wo ho no mo a onye san northern na ana okotran fante kakra no oba otu free northern ho no okotran fante a ofisirim kotran fante be 100 years mpo a no okam fante wo ho no mo a chese dise no onye esiromni bi ma na yenye ne sa nti no na na Berekum so de brem no ye de mo ebesi asisi ame no kasa ye o therefore kire di abo Asante otosumi no ene Berekum ahene ya sabre die also no nanum tum o ye dnesia patem de also hu nyina wo hu awie o swan de a kire Berekum
akakoto kohene die na bibia tumi aye kama ye davosa fo ase se brand do nyina omo kae ho na omo bana no mchi dom na dwumadi omo din na tumi yi no omo silence nkrofo omo dru Berekum no ehudin ye bibia aye ye the woman king na nakoso ame ya hen yankopon inhira no pa ewa kokodro eni nsini anem honhom a ode agina amane nua ye tumi aba na no matem konwa so se na mo wo yafa se na mu ni yafa se de nyina asumdua aba ne de kan nyina bomufo se baako akonwa de beto ho no mo se ya netie na akonwa kwempo ansem ne manso ni ho no na nya akonwa da bi akonwa de wo se manso ba ho wo se yetwe enne ma yi